Yemo bibia good afternoon eba Attention TV. Attention TV yes we inspire you more. Message say obe subscribe or aba your channel no so now assign so. I like your programs ni bi amayen. Aria Hosam ne search for Praso District Command. Wama kwachi abamu a wadi mfishia adronu so 27-year-old man. Na ni nyina ne say ni di enya e opare no nko a. Yase wakọ akwa kwachire ni neighbor na chase obi oni ne bo afipam. Omotebro no ba koso. Na oyoba ana wode sekan anunu sede ye abe on sede abe no enyini a na abodua no ho a. Na ye yi di ato fom no wa yi ato ho na wa afi no ye ka se wodwo nti wadwo maame no wo sa na ye no twitwa no rough na kwasefo kure twa asese bi agenda ho because enam no mu yiye na we de ye se wadwo no sabe we ani awerehosam a yensa aka na wo mu kyeremu se enka obai nko ampo eno ye no saa anka oba ne maame a wo ho ene nipa miensa bi a na wo mu wo area ho ko mbehwe oba no na ababa wa ne papa ene yokra bi wo ho e se friend kwame alert wo mu nyina obi agene chefa ena posifo akwachi opare na opare yankwa ahoma so na menu ebe ma ne kwame owusu asante Shadrack wono na awudi samu a opare aye obetimi a kire mu yi menu ebe ma kwame owusu asante Shadrack akwa aba mete won kan che kwame I think it's very important. Kwame na abamu a wadi mfinsha adronu so no de dika akura no ono akasa na bra bot sen ne tibia mu tsen ni gira bra ye ni Alright, so to me that say abrante no oyobi a oyekuani woti koko eno ati no wasan so eye mesin ni a wo woni niam a ono ankasa eye na dwuma nti usti udan na ofre na otumi ba be ye ho adwuma e de ma wo na eba ne se a wotwitwa ne neighbor twitwa wono ankasa ne se sabi papa ono na sinimu ba ene wono watwe se ka twitwa no pacho bra Facebook ne be hade abamu ai papa na ya ba na gini sa no ya de gos adwoso na ansa na watimi atena se no ono na watwe se ka twitwa ne sa no wo hwe wo Facebook nso a wo be hu abamu a ye ka na asemi ne nsa no adwuma e wono ane se ne se ofri ne hwe mbaye ono watwitwa ne sa no kwame boye mu eba ne sei. Alright, so to me that say the koba ye nyina ne se abranti ni papa ye obi a wono so no esum nyankopon yi pa wosan so ye kuani na wo kire se asorefo asori a woko no wo mu esi asori dan bi e wo twifukwame alert ho no mo na sa asori dan no wono na dan ne ho ne ma nyina no wo mu ba na je se wo mu de aba beja no na ade achi no mu hia no ma ba be sisa no mu de ko enti omo de cement bi e de abre no na o kira na chese cement no wudi gu fom saa etimi ekeki eye dendenden na chese asai enti tito wudi gu ade so na no mu no na papa yi e kire mu a abrantia no na pa wabo a o hata koku wo so no enua no a ye de samso no o hwe na chese enya de abrantia ye ba beti koku na ni koku bi azu ni ho e waboye enti ne nua no egu ho kwa enti okosisa enua ni bi se wo de eye cement no eyi be gusu se na be ya cement no entachi efom na abrantie ba ya oba beto ye pe e na wo kire se dabi ni papa ammo na mane ese wo yi ni nua no na wo de adi dwuma bi etisa eji wo je na ade we yi na opani no e ka kire ni se dabi enya de a wo yusu ni nua isisi e enti no enche bia ombeba be fa cement yo mbe fa na wafa nua wanti ase na ne kofa kazakasa de ba wo mu entemu a sechiwawa wa hunfoni ni bi utwa ne kon etwa ne mfimu etwa ne nsa etwa ne nan kokuma je se watwitwa papa no basa enti ebra woda mogemu etietie mu obi magimi o manfo eba ho no mu a wo mo pinche wa na pabam abrantie yi a ye friend ne se eye kwaku tewia a dodo na asan friend no opare etimi ede ne ho eka nwura na ebra wo dwane ne mu no enna maame abesiruwa pani a wono nso ewo krom hono mo eti se dede no ekoso ewo hono mo ntinu o pinchen no wabisa se de ade na ekoso abrante ye hia maami a ena ne wode na bufu ede ko no so a sechiwa watwitwa maami ne basa ama ono de amunumu ho a ena ne wo fa mu eto anananom ewo ensie do na enu achi no emrante wo krom hono mo no eye se enya de ombepene ema abrante ye bi sekan no
edi ane nam mpotem ho no anhwe yi a na okohia nipa foforo a na wo kwa kukume nti no wo mbebo na twe na wo matimi ache no enipa ekọ ne so te wo kwa akọche no emu miensa abranti atumi atwitwa wo mo nso sekan ema me no kasai wo mo ene eye ne papa no enyina no egu ayansabia sabri wo mo eji ayarhwe kwako binu akwami ansa na abako wani mu no ma wo se nua no mu a ewo Facebook de ebibuafu a ya pai seta ni CD mo se kwaku tawia wo ye fo papa na kire se enua no a ne papa eyiyiye de cement gu so aya sa wo kwhye nua no ana wo pai nua na na wasai no ye yi cement na obetimi anya nua no back sabre kwako ni apaso enti wo hia mposo wo yusu na ne papa kacha ne sa ontwen na so mbesisa cement no de ne nua ama no enu nti no oku ne papa yi se twa sa pepe enatie abusuafo wo hwe wo Facebook a papa ni aba na gi ne kon plaster from ne yam ne chen oba ya ye no operation foforo am na wo ne basam tresa otwitwa no rough ena maame no okokohia no ono de oye behwe ade keke okwa akodi nsekuro ena watwitwa na kunu kwa asejwa sa na tie na arewsem a ewo mu ni se woba eye twufu kwame alert wono mu amani aye kana temi wono eye obi a wotete haban enti nkwada ya wo mu wompotem ho nyinaa wo mu ekira mami nkwada ne fa ne nsem wosan gi awo enti awo kan wa ne wodi ne duro di kan wa na kwada no apie aba ema sabri a wotimi atwitwa ne kumni ama awofo ene mpenfo wo krum ho no mo ewra hoyi papa mo kirese asem we pa de o mutena so enye yi nti o mo ankasa ene keka wo mo ho bo mu a wo mutumi ekokochi abranti ena ne wo mo fra posifo etimi eba be fa no nti pempra me no kasa de wo da posifo kokumu a wo mo ya youth na nshada anye ne hwe no ase ade ne ma police Ekwentua Accra.